bi wo ho a enye nokore ebio na na kire besikafuo ekon no mu ena asantema akire no yankuno ena omudi ni kokogya asokore mampon hene se onhwe no so maye eninti omo anya ne hwe sa brands komfo no kietu asantema afo se mu no obi kona mudi ni so a mamo nha no mo kanema asantema akuo no eninti ma asanteman eye se Dormaafo no ye de omo aka asante ho ena Dormaahene na kemesikafuo no omo ma ono ane wo faase a ye fre ni kusi edi ade eti kusi ni bedi ade no na Dormaahene eye kemesikafuo owo asokore mampon ne de omo de ye no ne se wo na wo beye otumfuo ana osantehene ekra adwarefo se ne ho bamfomsuo bi ana musuo bi a wo na abehwe ni we afiri ho amaye eninti ebepem ne nanka se Dormaafo nti atua enka Dormaahene otia konwa su na na santehene ebehye fa e friends otwa gwira kese a enka ohi bi entena pakam age Dormaahene nko a wo na abetena pakam na ye de eniema diwanim sanse ukodware otumfuo ekra ka wahini bie ni aka mamu a obetena pakam sa adan wo kumase na de ya namode abokosem ne nam no eye menwanwa na sansem we nyina na Dormaahene wanhuru anka o kusi no ene wo mote asum suntire so no asanteman ekọ esa ewo denkyira omobae no omu adwane ena otumfuo setutu esuma Dormaahene amankwaatia ne dom se monkohwe omo mame etu omo kokire wo mu eno omo atrate pakora kuro bia no omo ekoto omo so no omo kobọ ma ene kuro ni din sesan ya ye be friendse boma ena Dormaafo esa tufuru na omo kokikira bisim eno so asantema sa ato omo ho ena fedo omo tu ye kura omo demu a omo kotena omo kosi wamfo so kotena wam eja enti omo kikura omo kekire ye no na ni din de wampem enne ena meka kire Dormaahene kurukuro no ni din e de wampem na Dormaahene a ye friends na agima bedu otoso odikan owu ye enchen ono ewu ye na agima bedu otoso mienu baaye no ono epensu 1958 ena otena se ando si dabi ye nyina ye Dormaafo eninti sa na tie dia ye hinkuro ni hade a adan ne be fire kuro ni din wampem ena omo sesan ebeye no Dormaa ahinkuro asekire no abokosem we nyina ho na Dormaahene panimfo ntimi nkire no ena omo kania enye nokore ekire no eninti eye menwanwa se Dormaahene ekọ omampani Akufuado ne office anana so ye ho ba bi e friend Jubilee House kwasra no na Akufuado ebo na baso se Dormaahene nim abokosem enye nokore da etu omampani wo so hwehwe mu yie na abokosem na Dormaahene kan ensisi so ohu se de meken no menye mekanetin sanse minim mebeto mpanifo ame akire me eniti minim ni America eniti mumi ehwe bibiye na se oka asemu a ma omfa no ho kran kototo otumfo osantehene baabia da esanse atuate ene Dormaafo mo ate na kana moso asante mekai se otumfo osetutu opoku arepenso obodwa bi ema mekwase na eho na mekote se na nagima bedu a wanya ni baabi kono nanka obedwa boni bi na yade ena na aboni nti no akotena landing nti amena ntimi ama ena ema no etena enchen kura wa ama saa ayi ni bie eniti ya monhwe se mo beka nokure ne mo agai se enkontompo asem a ye nokure mo mpese enokure ebedadi Nana Akufuado ye Ghana mampani me ka kire ukromu achim abomusu me di ho hene mani yeye dachi bi no beba beka ho abokosema mo wahuni se de Dormaahene kura keka ye no ensisi so eniti Ghana mpanifo metumufo se asem bi ba betodwa mo mpre mo hu mu aten na mo beka enokure wom na emofra ewakire no adiesua na hwe yi a yabokosem ene eniema papa bi ekuta ye no ye bayira ni nyina